Ebusiafo obu on se krampo yasi ma ebusiafo ane nenka enso onye wupe na kwakoye ekirensem bebre bo ho na ebusiafo ne wayire no entokwa saa na mo de mumiehwe video we mame akwaba na ohote sei nyame adom elu ye fro sei efem Georgina de ntoa where say hwini me ye frɛ fja asese ne ja oba Georgina eni oyi mi nua ba kyerɛ sɛ me wo fa baako na ne ba ne ye frɛ ne Georgina enti onso de Georgina yi oyi mi nua ba prekopɛ enti wo firi sɛ ne ya ne ba ha pa so mi tikmasia ne se ne ja me kuta ko pa okay asɛm bɛn no oba pa Georgina awia yi ede wa ba manim ha kyerɛkyerɛ wasebu na mentie hyase me dia ba ha ne se me wale mi kunu 1963 wow ala chesa me ne ya ya anti December 11 na me wo me first born eti wa ya me ho ade complete akosi 3 ya me kunu so sabe no ye koko adwuma secretary receiver koko marketing board temina na mkroso a ne yekọ miloso number say number ne one number 3 number 2 ne one number 2 enti me kro ko fa oba bi ene ne nyinsai ene ne wo owo ye 40 days ne ko to akola ne di ena me kru ejaye kasagudi ukrabu ne mu ejaye no enti me ne me kunu anam saa ye kokuro bi so e fro askantia kunso askantia me na chinchina so many years na che say na me ya aduma no ko pension na ye betine kumase no papa ye che say ena me say wa ko pension ti ja wo fie ye ne ale wo dwuma ye ko ba saa na yade ya kan kakra onya sichi yade Emma ya bo kafta 5 years. Mfienum papa yare sa me so menya ni muda me na wonsia. La chese. Abusua fo amoa me kapra won so wo ya dwuma no. Na wo hwe abusua. De bi kura me sika na ya tumi dan eniate from Saibu ho ye tumi e dan sika ka me de ko ha da kura no. No fancy a wapɛ da ma o je solicitor so call America wa ko ya kapre ba ma da tin ko tan abu okurom na nyame ya madum na me kunu be ha da ma me say tuba di cham so ya te papa ya re me ne me ya bobo so ahwe sa sabe papa so na oni nua ni nua me na ewu ma le ka won ko a na ne ma me so wa ya basiri wa ame mo kra ma me ba bia wo bia tie me eti mama me odaji nyina mama pese obahwera mama me trafia wo ya bro me furuji abrosan ma hwe no fisa me ne wo mansia me mpa ba ka na tija wade de nya enti se ne okay ti ma hwe mama tina ho mama hwe papa yi ya de aka no bo wu ye no ko ba me sma me ba be me ko bo abusua manne he eni e nkan kan chaje na sa omra na yenyo na yensia na ya heda ya yie aso what me take ma se me mra na otwere pe no yenyi efunu nsie na ya ma se wa heda ya yie me ma ke me ma me na kwa no so oh papa ya yare mfie num akoda je boso mienu nya ko ma boso mienu bushane bi ansi wa ama bie nya da bie wan doctor wa bie wan kwa smile Mam ko fabusa frafi tunkumo so ba say eh etemo de hia mo mpe no ya mo ye dia abada ha 2 months obi ansi aje so maame ne ma eni dwamfo ma eti da papa ni wo ye no wo memenda kwasiaro pamba ye be hwe no wo doctor ni friend so maame Georgina mensu ensu ba no office mi donya me ya kwa no office papa twins ka samle 5 so can say 500,000 mame nye nyansa ko to province ni ko hia mame na ade amaye le gi abonten no doctor mi ohun bi da
Sami kuna yare no awu na me ba ye no man so atwans na me dem paibo danya me ate ta bra de be da wase se na o frɛ papa yi a asidan ka odin doctor no wi afi ne din o chemiska o mo da wall nyina obi ama miska na ma me dem se sa ne ma ne ba fi eti e ba fi no a me ko wa mo ka se ka me mra na ye na atwepa ye nyini nsia no me so me ne ko methodist down where methodist go from Rade. Eti obe frɛ ma me ne ma me kɔ tunko so. Na mo kwam kan ka kyerɛ mo sɛ, ɔmo sam sɛ, me ayiya no ɔmo ni sika yɛ be yɛ o. Ɔmo fie de yɛ nya ayiya nto hɔ. Eti sam me gye yɛ nto na yɛ me ka. Yo gye na obetua na me nyame ne me bu afo. Ɛyɛ ka metua me ne mabusua. Panyam pa yakɔ da yɛ yi fun yakɔ yɛ no bai da no na methodist yɛ twa work mu 94 elunti pato alaka wo mo ntɔ me ne me ma wa oba kunani ne o ma ne kɔtɔe ne ma ne tɔ adaka ne ma ya wo ne me twe man hye pani ne da no ba obɛka sae no wo ne na yɛ pani ayɛ pani hunu bentia yan tolaka bia yan tua nam so me frɛ mo so mo tolaka ba fa ni pa me de dama ade ma me on so e krache yan krache papa ne nyame chade ya da ka tolaka sa me papa so dwa ho ko tolaka de mikuni e be si ho kuna fa na tolaka papa sei am sa mikunu wa babra wa babra sabe onya yoko pension kwa kakra onya no me first born wali manu tu kwan eti ama papa ya ama komane ne da me be ba ne ntade papa kasi na obra me papa bi ya che se me ya ni papa ya bro eti ya ne wi no yesi yekoto ala kwa ba ya yesi ya ne wi no me ni ma ba ntam mo nya ba ne nkuta no na ontumi nkasa ye afi ya ye na wie ya wie ya dwala ya dwala ni ebuka busuafo se man to hwio man to laka man to taliye sika kura ye ko yiri tek me na me de ka me ya din tu me ba ni na ya me ka mochireka ya be adwala ni ebuka omo si aboka sa no 350 million 350 million sa me le kan 350 350,000 hey aye ni pa kwa fo me kunu odi agro wa himfie o hene tuba fo mienu ba aba tunso so be bo wo nsa aba me so nsa aye ni pa fre kuma si calf try fref ya si kraben tunso so no won kra ye wi ya won da ma se hey na no kunu dom edoma mu de fre kuma ti ni am sa ya ta kuma ti ache Panyampa ye bukari wi ya ska be do amonya nyina mo afa wo say mo ma me se me pono mo mpene te me no nyamom eh ni nyina be gu mo ho na janya me adom kakra ntia ye dwara no ye buka no ye wi ya mo so aboka sa sika me bo di no abusia obi aso ntwea na kwadwo me so la me ma sisa mana na wale hwemo o twa blog kura guntungu so 5,000 so ko si dan ama maame ya le kan no abusia fa si dan edidam alona akuma ba ko wawu se eti kwadwo ti abusia mu ha eti woni ni pa wa abusia mu ya kan te se George na ne ba pa ajeji bosumi mienu na se wawu ya sa fa kan na ma George na ne ma si so ya o se hwe eni asase na mo pre amo pardon amakra mami amakra eno wa ha ba bia obi abra me mami ya mame oni ba
No tiase. Well, would that me crew 8 months on so Oh. Sasa mo se muntia kwa do ho kan dia. Na yene ne ma ya fa ntia kanu a. Ada ho no wankoton. Sabre na ne man panyimfo de so akọ se wo mu nso ntua kanu bia na. Man ne bakra na na no ba kasa no no tutuboto ni otubutom do otikuma ya. Otutubuto. A champion no waye gangalia no. Wano no otinka atompa bo awo so ma. Papa de di busu nyani obi enzo amere no. Ono ane papa no. Me say chance na ba ha na no no. Masole Methodist soft bar any me chorista me chorista we down Methodist. Asofo ne won ba di ho be ya asore ma mi kun no pa. On ba ye fiala. Fiala papa na o de ka ba on be na mo ho. Ye nyina de mpa ba no nyom do enu mi kura awade nyame awade mo sofo be ya so ma le communion ye communion ya de ma no na mo kwae no na mo ka di cham se George na kunu ni de ade ya chinu na nyame a ana ni ba pani na na obetoto yampia ha no wote ye enti wote ye no ye be fie be da me anopa ya be ko di no ba ha papa firi chem so ba mi fi am sa amande opedi fi ha wo papa ya de ji busu mi ru ansia ai ya te mate se papa wu na so wa antidi an wa antidi fi ha na me pam no san wadi ka wo ji na me ko ho e wo le ko ya ko to se wa wu ye kwasiara no ye ba fi okay enti akoye na yi abusuan se ye ntua ka no e na maame amokra so no se ma me ne me ma okay na me iska ma ya ase ma me ba ba mai wona to so mienu ya ko to sina bubula me ma me ya ko agina na mo de ma ye na ma se ka kwa ko so ya me ko to nsa ye be tu so na me iska ma be ko to snap ene be tugu ni ska kauna ye tugu so na mama hene wona so wawu ye tugu so te tugu so na sa be di mi nchen ene ye bi ajadwala ibnada ya wala na bana no na me ne mba ye sesa ene ma ba kumase eti ye ade achi ya wala wam ka se mba be hwene ne ma tem di ka miso medical si ne ma nyina abogo ne trene na ya ka mu sisi wo ti abusa fa no ba fie na wam wo fa pani be hwem ne ma no wase kwadwo ne me de ne nyina ye de ma wo fa da kwa woi kure da ne channel pa ndadwo na misale pa makota ho eti niama ne de ma me benti ne makura no wo tampon ye wo ba bi kwa mo ha ne ye hwe ne yade me de kota so fi no akoye chi akoyi ni government ya ne ba tobla ne ayituma wo kwaye na kure bi ne papa ya da ka so ayituma ama tobla se me fa ma ne yina papa wo fa ntuma no ya ye be hwe ni ma wi no mo koye eti achi ya bi ka metim ba bi a me dwere me ho masene de me anyina amma metim kwa ko fa be ta me che kuma se o mu ase ko hwe fa me ko kura ase na me de no ko na ma me so bo so me wo hwe ma me ni wuye eti ba 2 years time na ba so wa kwantu obae no sante sa asene se papa ma na ne kra dia ma ya di a mun ko so su ne ko so su ye me ba ne di na da so ela che se oye se wo kwa be pebosia ma me dia do abufuo na mkra me se kwa me no kokoro so ante abene ye na bel meto mfia ba ma ye chiwo na ye kese na ye kese ankankura no me bi ahwe obi a papa am be diska ba ye ma ye ko do afuo no ka kakra na ke du nipa du ko beda mi kun do di mi kun ade wona me diska ko sin so lo le tua bade fo ne ka saa ko sisi ado afu kase nyina wieye na ye fa ripa me ye pam ye wieye na ye bobo ya ye hye ye wieye na kesa to se ye bedua eniama no me ne me bai esa ko asokore afijase zongo ko to me 350 iligu tata so le ko afu mu ho na le fo no so akwa damu akwasi nkoko ya yef jase kwa no atum akosi nkoko tibi na afoni ni na ka akwa ni na ja me ko fa greek fo
eme ekopede ma me dua men nyina ya woni amu a ka na amu a say afuo no mutimi fa ka awuram na me adom na me bai bembai woni wo mo do ba ha no ne champion no wo mo ko fom ho na chese wo ma enye umma na emu me ye ukunuma mienu mrante no omo so aba abeka wo ba ba men ho me abeka omo kwa na je ye ko fa nipa debra fonta fo me ahwe so a kwa mienu se ye mpene da ye nua bedofo de me ba ye frem omo frem ye nua bedofo de ye nyina ye na ade amamo de ye nyina ye de ti me ma me ko fa debra ni bia ba bia eti omo ne mbe behwe so papa na womo kwa gang ka wo mo ho ya to wi ya de ma ya to petition the for akura me masu be ma oni wa fa so di ade omo bakura wo etom kwa ne akọ mfufuo ne adia eti chacha me ba ne wokọ no wo ba sante wo mo ya senwi ya wura ye ba pam afrefam a ye ba pam afrefam a no si di ntam mo ba pam me wo so edu ana be etom do sa wo mo hu sa be no ahyehyɛ ma ebe soɔ ɛna wɔn ka kyɛ mbɛ sɛ so si afom obi wa wɔn bɛ kono asie na fuo mu hɔ wa brɛ nye wɔn sika no wɔn de dɔɔyɛ enye wɔn sika no wɔn de kɔtɔ mɛ no na wɔn sika na me kura ma ware na me kura kɔ pension na ɔde me bɛtu panya na ɛmra sɛ me ma sɛ samu nkɔ ɔno ma sɛ samu nkɔ na sɛ me ma nkɔ ya wɔn ma sɛ samu nkɔ papa nso kura akɔ abrocha ni bɛ 6 years now papa wu ye obi atiri ba bi mo se papa say o ma fi akɔ abrocha for what ala che say wo mo agi efo se ye hwa so afere ya pam me ne me madi nro me tu am ya de nyina hwe mbe de ono aye enro nkwa na o mo de ye ne so nya me ntiram say ye ni wo mo boni nti yesu adom ye da ho ti ase afu abe abere ye ko ha prema emma me ben ko to ma je afu no ya chesa wo me nu ebe tono dwabe hene ho sese me no ma yere den sese wo mo nua sa tu na no de ba no ba pani no ba ha no wo no ba me fie no no ba na fama ba o wo ba ye fie e ka ye me se aben ye tuagu fam ye to ye nya 200 million ti obi a de 65 million eti me ba we imagine die na say ai me be fra broche ba no ba fi just be pay champion no e bona man ye say abeno aka moto anu sa ton sa aka 192 no ma on fane say nka dance for ho me ba no ona da free kuma se kwa fi just e ko pay champion no so de no po me kru ba ko store o ton sa wo dwanachi wone ne ko ha sabra me enkwara me ko pa achew eto kwa no se bua ne ka chen sa champon wo abeya se wo nu ton da bia se nya wo dia bra ko ku dia wo no gina bra ko ku dia wo wo se media e ka ma ba afuo no nya fa ka ketua mo nu ton wa ya ka no wo no ko ba no ba nu aton wa atwa ne ka no what's I'm a chance no mako akura comment for say one more from wa ya no ansa no oji 200 million me kwa me say ne kwa ba no e say ba ku 2 million 2.5 na e so da ko 1 million enti say no ana me ba ha say mami e dia pa na ye wo haw kan wo haw dia haw 600,000 enka ni sika no me ma 60 cities every blessed day wo sa ba ya wo ye wadin se wo tu kwan wo ji mi sika 50 million e de kokoma obi di akwantuo na amaso se sika no me ka kire o se me de ba obesia eno nso a wantua sa abosia no da me so me kondo mafrew da no a wo ba ya me no da ye ne kura me sa ma usika e na me ma hye wo se me tofo amawo na me nka fon kura me to amawo dia ma ho den be so e na me to dia ma na wa wo de pa akwa free phone 30 million na ka kire me se me ntua sa 30 million ada me ya boa me hohuru mani free form ene kosoro abaya no ne maame ne nabusuafo sebe ensem bi wo hono e ba yanimu a ye ka se sebe be ma wo hoyi oni ehumobro wo ho ma e ma ne nkwada nti na ma no bia take that as an advantage
ade ye nneoma ensese woyo ye mpene saade ne so ye nso so sebe sansɛmfo ne so sɛ woyɛ ɔba woyɛ de enye na ye nsɛmfo a sansɛmfo na wayɛ no ye bɛsekyew de ato ani ase sɛ hey awura nsɛmfo na woyɛ no twa so woyɛ bɛma na sɛbe wo nso nsɛmfo na wudi a ye bɛsekyew de ato na afidie yi so na anu akwala na asini aba ya bi me fekyere n'ani ase de nokora ne to n'ani ase ma ne hu sɛ wodi nsɛmfo nti wuntumi mfa nsɛmfo me fa sɛ mfikyere wi na ye nya ho ma wo nko ye bɛka nokora no ne ye de akyerɛ wo enti abaya Louisa mon prepare ne picture ne mame me de beto so ama atiefo nyina hu sɛ ne ye ga ne tie sabe ye ne beto so na mahunu na sɛ ompene ne ho sɛ ye nkɔ dane dua na eduane na ho krache ne pa onyinani me tu krache ne fo sɛ wonyinani na ye hwɛ de edua no ebenya no na sɛ wuwura yi me kapre ana me taku kura ba be di nkyɛn da na wo ka saa asɛm we di akyerɛ me ane ewe de besie enti muntu krache ne fo sɛ we kura wo ba de munyai na mamo ha mo ho mfa nkwa ahemfie emie mfa nkɔ ha nananom asɛm bi wo hɔ no mu asabe ɛyɛ nsamfo yɛ nzehunu sɛ yɛ de kwa akɔsɛ nananom adagye munyai muntu krache ne fo sɛ wongyai maduane na hɔ na yɛhwɛ baabi adua no ɛbɛfa meda mo ase asɛm baako bi nso wɔ hɔ na moma menkɔ wei nso hansa sɛ no nso yɛ duabɔ saa ɛne moma memfa nso so ɛno nso yɛ awuraba bi a ɔno nso firi ɔfen so area ɛbaayɛ sɛ wɔte ne kurom wɔne ne kunu na ayɛ emefuo sɛbe ɔmo be ko school ɛna ɔkɔ kan menimu aduasa ɛtɔn de ma akrachi bi ɛnam saa yɔ so ma sɛ yɛ a yɛ ka sɛ wɔtu afiri kuro ni mu kyerɛ sɛ ɛne fie nti ne yɛ update mu nsɛm no mesrɛ mo ne nyinaa ka ho bi kyerɛ sɛ atete a krachi ne ni namu no ɛmɛna a wɔno tɔn ma akrachi 30 no krachi ne nso akɔ de mɛna akɔ ma ɔno ni nua sɛbe ne nua ne nimfiri hanru ha ɛma ne nua ne nkɔto mɛna ne nua na nkɔto enka abɛn so de yɛ tɔn na wo nipa kora ɛsɛ sɛ ɔto wonto ya kɔkɔɔ na ɛbrɛ ne de yɛ fuwura na ankasa de a woni ho kwan sɛ okonu adeɛ na sisi so amfie num ne nua ne sɔre a nuanu wɔka so wɔ mɛyɛ ho akonta na okohu yɛ ɛmɛgu hɔ bɛyɛ ho akonta no obi amfie no obodua to so sɛ wa wo na unu ne mɛ no edua no ne wuni na no kora no ɔsan akɔdane efiri hɔ ɛna ɛne ɛwanya hotɔ wɔn ma hana ma na tu afiri saa kuro na no wɔtim ɛwɔ fin so area hɔ no aba bɛtena kuro ne kora ɛfrɛ ne sɛ ayasu dabi ayasu na no ɔmo wɔ no ɛna otu firi hɔ bɛtena baabi a gay ya ɔba me nkyɛn na no kro bia santewa no ɔwei kuro ni din besimi trimu anekɔ dabi nyɛ hɔ baabi ɔkɔtena ya ɔyɛ ne sport yɛ frɛ hɔ sɛ enti wabɛtena baabi a wɔyɛ ne sport boahenkwa na boahenkwa hɔ na wɔbɛtena ya wɔyɛ ne sport ne nso a krachi na wodi nkan ato abɛne ma no na ɔne ne nua na kɔ timi ne sɔre ɔma ne ho ntɔ no adɔfo asɛmi yɛ frɛ krachi ne nso ma ne bae ɛma krachi ne nso bɛkyerɛ sɛ abaya ne na didi natam abaya na mo obi afrɛ na treten no ɛna ɔno bɛma ne bɔ saa nipa korɔ ne nso dua ise dua mienu na abɛda hɔ ɛna ne yere ɛnso asɛm ne kɔ police station ɔbaa na wabɛtena bɔ ahenkwa no ɔno nso ne baba ɛni bɛhyia na atanie kɔɔ so na ɔno nso bɔ dua enti dua miɛnsa ɛna aba abɛda hɔ ti yɛ sɔre afiri asɛbi so akɔ ne deɛ ne nnua no ne gu hɔ ɛdeɛ na ma yɛ afa ho sese yɛ a yɛ kasa jataba yorana ma yɛnkyɛ tifo na yɛma ɔma kɔ aba mmra asɛm bɛbɛda bi so yɛde dua no akɔdan nananom yɛkɔ nananom anim ɛma nananom ka sɛ dua no miɛnsa nyinaa egu so a yɛyɛ adwuma wɔ hɔ nti ɛsɛ sɛ yɛdane dua no ebom nti ɔmo nyinaa nso ɛte ɔnom ho ase because ɔbaaya ne deɛ na ɔso wadane no ɔmo sɛ ɔdane na ɔsɛ nipa no wɔ hɔ na nipa ne ni nti ɔdane yɛ no anyi nti ɔmo nyinaa akɔ benkroma yɛ sɛ nyankopɔn yɛ adom a ɛbena da yɛbɛkɔ ne akɔ akɔyi dua ne nyinaa de afiri hɔ no na de asomdua ba tu bisa me adeɛ no nso akɔduru no ɛbena da na me yɛ adom a ɛna mbɛkɔ akɔdane no korɛ onua okay sina medi kan first no on say papa yi wo nyina na busuafo no
omo nheda ne nkasa na ebusua binum a mesram kasa ebusua binum a mo de nipa ne tiase a mo ne nkasa na emom no nya ewudi a na ne efunu no maye no ko ayi chenchine maye no kokoti na mo de gina chire no mo nja sa de ne ye nipa ne bewu no kramp na wosanka mo ben mo since wawu no mo na afi na baba hu se mo do mo nua na se mo do mo ba no mo nja sa de ne ye mumye njai sade ne ye onu adode nipa ne tiase ne wo so onkyere na odo enwa wo wie no na wo kwa kyere na odo obo onu se kwa na otiasa no was uncompleted building mu enso nya wu a na daka obekwa akodam kra chen president ada campo mumye njai sade ne ye otiase na wo sanka onkyere na odo otiase na wo se wundidi ema ne bindie enwa wu no na wo ba be kira manse nyina se nipa na mo don na mo ni tiye enso na entisa mo me anya very careful ene nurse ni su die ya ye nkoda ne dua yi abari won hwe ne hu yio na me de me ho meto phone amount na se me to phone ma wa also nkonko free phone be 50 million de be phone ko a de be phone me na meto ade amount twa na me apmeto ade ne ma try yin kwa na me di enti a uji phone the entire free me ho anya na me di 3 rounds mpumendi 10 minutes mpumendi wo so na me no have access na cramp no omotina year eno cramp year ni nyina mpo no mo have access 3 penny wo na akwa kwaji phone de be nhyeso nso no de be nhyeso eno no obebu asa na oti oje de fibe ma wonu se ya onya botre o the force ena jade wo be ma ho enso be ma so de akrokro ena jade na o do sa fa ni tinu kakra na o ye ni se ena betumi ama na adwan adane se ni pe cramp no nkas wona ntama cramp no nkasa ho embre cramp be yi adeko na ope no de amawo ntumi ma ye ni enda oni akrokro mema ni hu de ye no mbe kasa agi ade omo enye hyeso so midu besia me so be like share feedback piano message about be mama tiefo na sana benya feedback this way me subscribe button na ye adoma na so se be nya ba ya krom na unso nya bi ahwe Mediana Corpland. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Corpland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Corpland is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Corpland to tackle this problem. So Corpland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Corpland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Corpland for your next online transaction? Visit us at www.corpland.corplandtechnologies.com.